fra yichi abusua bia yi wonti abusua fo be ma mo nyina atena se o na Mr. Bemana na ye ja no pa say ora amana ho te say radiadum me pa cho hwa ne bedi kan akasa mo hino yo opanye kosi mabodi me nua panyini papa bodi nyina kire me ye from me Kwame Kusi Kwame Kusi free krobe so me free Asante Achimdwa so yo mira asembe na de wona manopay anopay de obapa me da sipi nyame onhirawo amen Asante manra so nana nyankwada mo piafo onana na ekasai anopay de yaduru ha nyina ne se yete bantima na efia yetimo no August 2022 yawo ho na abusuano fa bi bae se omati committee na committee no se ombisisi fie ho eno nti yensisi ye ho na ye August nti 2023 January kono ombeba na omabeje 2 years advance no mo de asiesie efie ho nti obi anye ahosiesie emasa dwumadie no eno nti yenso idi sa emra no so anan hihye no so pepepe nti duru ho mo bae no omo beje 2 years advance na 1 month bia na 100 cedis nti se we occupy 2 rooms utua 24 million nti omba ni etua ni nyina ena omdidi dwuma no so pepepe nti 1 year no ekwa wiye no ena omsan bae se ombeji 2 years ombeji 1 year advance but this time round no omne ye meeting na meeting no omye so omde ko 1.5 150 Ghana cedis ena yesre omse omo ente so kakra still omde baby omjira na no omjira enu nti yeti asem omo ti asem omo no ena yinyina obi akwa nti ade chiye na omsa friend individually oma man nhia se meeting omo fro obi omo se omo wo fa bi wa brochire na omo fa no se sa 150 no isa omo fa nko 2 million ye kan bibia ti omo je 1 year advance 2 million no wutuae metuae na omo e ho no nyina obi anso etuae na nti omo yitua wie no nti e wo ho ano omo bo letter yitua no omo beji iska no match omo ji iska no match nti yitua no April na omo de letter ti letter na e ba no kra na me fo se bia sika na yitua no ho krata no omo de brain ana receipt bi no omo but ye hwe no no omo se se afino ko na wie ya omo ma 3 months obi antu ofie ho enu nti na cheze asem na ya asem ana cheze adwetwe aso ye ka se omo mi nhia obo se onu obi ani meeting bia ye nti yesa no yenso yanka bibia nti ye de eti ho ti eti ho na ombusuani ba ku ye nti ombusuani no wie no na yiri ayi time no dure no na yagigi ska ofio se ye beko na yakobo abusuano so enso a ti minimini ata na ye power yense yenko na yenko si efie no yen etifie ho no nyina na mu yenko si o manamu eno nti ye ko ayi no nti ye ko ye no ye ko no so lete no de mae no
yɛde letter no ɛkɔe nti emra yɛkɔ yie no wie na yɛnso yɛhu abusuapanyin no nti hu na ɔse yɛmfa letter no ma no na akyire yɛbɛte ne nka ɛna yɛde letter no ma no nti yɛde letter no ma no nti akyire ɛna ɔma yɛte sɛ ɔno deɛ letter no kora onim ho hwee nyɛ ɔno kora na ma ɔmo tumi sɛ ɔmo mɛgye ɔmo metu yɛn firi efie hɔ ɔno deɛ ɔnyɛ n'adwene sɛ otu obiara so na kyerɛ sɛ letter no ɛmfra busuapanyin nti ɛsiane sɛ me ne me nua ata ɛna kɔ ayie no nti yɛbaeɛ no ɛna ɔmo nso tee ɔmo a na yɛbɛgyegye sika ɛyɛ committee no ɔmo mmiɛnsa na committee no mu committee no ɔmo dɔɔso but mmiɛnsa ɛna bɛgye saa sika no ɛno nti ɔmo baeɛ no ɔmo se sese deɛ yɛtama so nti yɛntu hɔfoɔ nyinaa na sɛ wɔne atai nko a okay na ɔmo se efie hɔfoɔ nyinaa ntutu but sese ndeɛ ɔmo baeɛ no deɛ ɔmo se me ne ata ɛna yɛntu nti ɔmo start kora gyegye bi no mu advance esika nanso mo ɔmo gye 200 cedis no 200 but according to source amatene de em say almost had the 200 crap e ka ho na ye 400 a month na ye 2.2 20 series that's a 220 a month yeah nanso ebinum etwa ofie ho na woni atade yesi muntu mfiri ho pachoane mira wada roma woni atane abusua no ayiyi nsema no ofie ana oh okay e ba sa no yenso sunyanfo no a omonso omo wo sunyan yɛ ma ɔmo nso ɛte na ɔmo se bibia ni hɔ a ɔmo nso ma ɔmo so ɔmo yɛ saa adwumadie no na sɛ yɛ nkɔfoɔ na na de ɔmo pɛ ɛyɛ saa ɛno nti ɛna yɛde aba ha sɛ no yɛntena ɔmo bɛfa kwan sɛ modan sika no aso sese aso ɔmo nde moka dabi na nka mo hwɛ sɛ nka mo bɛ renew na mo atena fie hɔ ɛna ɔmo so ɔmo nhia mo fie hɔ bi nti nka yɛnka bi ma mo na ɔmo ngyi sika no na mo ntena hɔ saa pɛpɛpɛ mira wada roma mo to firi fie hɔ a bibi bɛyɛ mo bibia nyɛ deɛ na deɛ nti na apɛ sɛ nipa yi wɔ so ɔmpɛ ofie hɔ na apɛ sɛ ɔtena hɔ bibia nyɛ deɛ nanso ɔn sɛ abusuapanyin a ɔno na ɛma efie no trae no ɔso ontu mi a sɛ obi ntimi metumi saa ma ne me kyerɛ sɛ nipa a wɔne mo pre dan ne ho sese ɔno nso yɛ busuani pachoane na ɛdan ne yɛakyekyɛ ma abusuani ho nipa na sɛ sɛ da bi nkyekyɛ ma obi a abusuapanyin no na hwɛ fie no nyinaa so na sɛ sɛ nipa a wɔyi ne ti sɛ ɔma mo ntena hɔ no ɔno nso yɛ hwan a ɔno nso yɛ nana no bi nanafoɔ no bi a abusuapanyin no wayɛ mmerɛ pachoane wayɛ mmerɛ nti wosusu sɛ bi wɔde obi asi ne nan so anaasɛ yɛ boapayɛ na abusua no bi ɛfa abusuapanyin ne mmerɛ yɛ ho ɛde abɛdi mɔni wɔ fie hɔ anaa mesusu sɛ ne mmerɛ yɛ a wayɛ no nti na ɔmo fa saa kwan no so mmerɛ a wonkyi ndi sɛ ebia moyɛ ma no denden ne sɛ yɛ ntwea deɛ ɛbɛtwea na ɔmo nso de ahisɛm ɛpa mo wɔn sena ma wɔ mo kuro nso akɔbrɛ pacho bibi saa nkɔ so ɛwɔ yɛn fam deɛ yo ata brɛmɔe ata gagai ata wonkɔyɛ mmɛnsɛm bia wɔ fie ho nti na abusuafoɔ yi ne mo ɛnam kwan yi so na ɛte sɛ mira ata afiri kuro bɛɛ so yo mo ano nkɔ afidie no ho deɛ tɛn sɛ ɔmbaeɛ no ɔhɔre obi akora ne ɔmu nte bɔne obi ɔhu a mekyea no obi akɔ n'adwuma yɛba a yɛbɛto mu fie ne akyea wɔ mu nti obi anu na sɛ deɛ tɛn sɛ me ne papa yi tu anamɔ kɔ ayi na yɛkɔ deɛ de krataa no kɔma abusuapani na ɔkaa sɛ ɛnyɛ ne tumi ɔno na ɛma mu tumi sɛ bi ɔmo mfa nyɛ saa de no ɛna megye sɛ ama yɛ ho ayɛ mu ahi sɛ ɔmo bɛtu afiri hɔ force no because last week Sunday me te sɛ ɔne mai baako ɛyi sɛ why ɛbɛgye wo sika sɛ why ɛgye wo sika no na sɛ ɔna abɛtena fie hɔ sɛ ɛnyɛ wo sika deɛ a ɛsɛ wobɛtu ampa nso last year ɔde bi di obi na lady bi te hɔ ɔmo de krataa brɛ ne sɛ abusuapani sɛ ɛduɔ no a wɔntu ɛyɛ ya ama ɔno de wi a na ɔsi tie nti ma ɔmo tu no bet wɔpɛ sɛ ɔsade wei nsa atoa so ɛna ma yɛanhwɛ na yɛanya so a ɛbɛyɛ continue ɛbɛtoatoa so afi bia te wo ko akyiri ma ntɔkwa ama wɔ mo ho sɛ woka sɛ bia yɛka sɛ yɛkɔ a na sɛ ni baabi akɔ sɛ yɛnya dane bi bɛti sɛ de bɛyɛ a ɛnkɔfa ɛyi bia ɛmɛyɛ sanda hɔ bi na afi bia wobɛgyina so sɛ bia matuwe no ɛna yɛn so ɛnɔpa bia yɛtie mu nti wo ko ahi ko
Krokro inkwe yasantua obabesia oku eyinkro ti wo ko eyinkro ntisa o atisa so you perfectionist what you say o persisi yes o pen finchim ti wo ko eyinkro ntisa you should be proud of yourself na meboa jetum sa wo ko eyinkro so bi oni balanda de eden katim ya bi oni balanda yo asari ga batu aso no sambe mum fama ni nche lossen na mempe edro kakra enom lossen heba esane se sa ehinku ayekun se yenya du papa bi anom a ye wi a ye timpo